Car no a ɛwɔ hɔ no, yɛntɔn na yɛmfa mfiri Ghana ha nso ɛnkɔ sɛ ɛkɔtɔn. Ɛyɛ new ambulances, ɛyɛ Toyota Hiace ambulances a Ghana ban ɛyɛ ɛde brɛ yɛ. Ɛyɛ part of COVID-19 ambulance a na yɛtɔ no under World Bank project a yɛde brɛ yɛ. Nti ɛnyɛ mbɛduru ha sei, yɛnyɛ take delivery of the ambulances, but menim sɛ bosome a ɛbɛwura mu yi ɛkɔ na ewieɛ no, ambulances no ɛbɛdi yɛn, ɛbɛba bata yɛn nsa na ebi edi dwuma a Ghanafoɔ hwɛ. Nti sɛ obi ka sɛ yɛtɔn ambulance no a, ɛnyɛ nokorɛ. Na garage no a na esi ɛɛ ɛɛ ambulance no si no, ɛyɛ manufacturer no garage a wɔde ekosi hɔ. Nti sɛ wokɔtɔn car woso ɔkɔ according to the video commentator no a wɔyɛɛ no, sɛ wokɔtɔn wo car, wokɔtɔ car wɔ garage na wohu sɛ wo car yera akɔpie hɔ a, deɛ na ɛsɛ sɛ woyɛ first thing, ɛsɛ sɛ wɔkɔ the owner of the garage, ɔkɔ find out sɛ what is this car doing here. Wontumi ɛnyɛ saa na wotwa video two, sɛ wontumi nkɔ hɔ koraa mpo a, ɛnka sɛ wo authorities, police wɔ hɔ a wobɛtumi areport sɛ yɛ car baako ayera akɔsi ha, nti mepɛ sɛ mebɛ report na mo nyɛ investigation ma me. Ne nyinaa wontumi ɛnyɛ na wɔkɔtwa. But maame sam na sɛ wɔyɛ citizen journalism koraa mpo a, it doesn't prevent you from cross checking your information. Oh, na ɔkɔtwa ntorɔ ɛɛte sɛ ɛde etu ɔman mu basa, wohwɛ a ɛboa yɛ. Nti ambulance na esi hɔ no, we are not, it's not for sale. Kera, in your statement, mo say ɛyɛ one of 26 Toyota Hiace ambulances a aban no de ba Ghana. Ebi a next month or so koraa no, aban no bɛ send the such fleet de aba. Na adan na baako pɛ na si hɔ na bi a 26 nyinaa, because almost o statement mo say car na yɛ ready, why only one? I don't know. I cannot tell why one. We are sure say some of the ambulances no is likely to be added to the ambulances for shipment, because the American can say we as an institution, an agency of government, yɛne yɛ mother ministry, Ministry of Health, yɛyɛ pre-shipment inspection a yɛ okay with the ambulances a yɛ expect it. So what we know or what we are expecting is to get our the 26 new ambulances, which are in say by the close of the month, we take delivery of all the 26 new ambulances. But nea nti a car no kɔsi hɔ no, I cannot answer that. But that particular ɛyɛ yɛ ambulance logo ɛda so no deɛ, what I can say, it is not for sale. Okay, ɛna o kan si so sɛ ɛyɛ Ghana aban cars ni bi a ɔde brɛ mu ma mo de aka the fleet of ambulances a mowɔ ɛwɔ Ghana ha no. Ɛyɛ nokorɛ. Okay, mɛda ase. Mmiɛnfa nsi ha, yɛn nso so bɛdi akyire. Bosome deɛ, ɛnkyɛ koraa ɛbɛba, yɛbɛsa abɛdi nkɔmmɔ no bio.